channel eso Adom TV bedwam so ebusia yasat na say de na se me ne wodi for Charles and ebe castle Forgive Us Herbal Center na yeba na yabedi enkomo opanyi mache na mbombo kode obade na daro na pacho mo so yankopon gususura yen e de na wodi Forgive Us obre yo ma me fa nchi akase en fa ma Ghana de share won mo hwe yen na no pay na nchi akase efi Give Us Herbal Center akache ene ye de ma obi bia se bre na edo nyina no wo mo gidie ene arehwemu ne opepa e wo Give Us ye nu pa ye de ebe adwaman so na na ebedi community awa na won se mpempi no ade ya ye tan hunu se ye komo ana se ne ye netie no e ya ye ma ye ni nku hu ene ye mfa ya adwen so enkoso we de normal ya tu na jeje mu nso wani beba won so no na edi dem na no eye nkomo ba ko pe etri di yare malaria ya ka okay na mom no ufa eye enhwehwemu a wiase kuba tam mo hwe apomudin sam so eye World Health Organization a enhwehwemu a bebeto dwa se ade achi bia yare ahodom de ba yare sabia no emu chichemu odwo wotwe eye tridi eye malaria entine se yakwa ko hunu sa na ba ne sa ese etumi epe ano puma sebre ana se etumi eso ano eno ntina Give Us Herbal Center yedi edupa baako edi aba enede no yedi tu etridi eni malaria se na onim se etridi no so de obenya ade baako pe na ede ba bia baako pe so na obetumi dia anya no eno na eye ntontom obega se nka ntontom de woni ye ntia bre ne edo nyina na ntontom no so ne wonu mumienu ye woni ba ana ye woni bema na ne ba ana ye frɛ no eye female anopheles mosquito no ono na sa wokawa woja ne ye frɛ no eye plasmodium parasite no edigu eye widie no mu na ni moja ne edi afra na no na sa wontu ho na montem a na akwakofa ha woni amane abrɛw na ne be ma wobehunu se eye tridi amuani bi eye plasmodium parasite no aba widie no mu na sa ni moja ne edi afra no ani obon so ho no ma aduane edi aduane de anya ade a okon bedo bi de biara da enya oti aduane mpampan kra na ebon enya ade a aduane bedo okon wo ho no ma ade a chinse de ahoɔden wo ho onyu ya aju de suomu na wati esi so efihifi na popose chechechecheche enu na mfu ano obon se wo ho na ewa kakra ni na mu na bonu baako mienu ojun so e normal ne nyina yense na ho e kiro se etridi amuani bi na ye plasmodium parasite no ani moja ne edi afra enti ese otumi etu ase na ntunu na eduro baako pe ne eye bibiduro ne ye di ehahama ani ndubina ene ye di afa baafu nimde kwanso di aye eduro ne aba no eye Give Us Herbal Mixture. Give Us Herbal Mixture. Wo enwuma pa edi ntino Ghana fo ama na hotedin eye Give Us antontom da ho ene ye owura pharmaceutical shop eye herbal shop ena fe licensed chemical shop wo de ka so pe Give Us antontom eda ho eno ene ne de ye di akutia etridi anase eye malaria no ye gbewura Easter imu de eye den ara enija hodo na betumi akoso conventions ahodo na betumi akoso sa wan hwem wa pomudi na ntumi enwie peye ma wantumi engina brania eye ade enije no ntumi nya na niesa ye no enkrofo so mpo na obi oti abonten abi ko wogina ni orintuam tintontom berial kamia se ya na ya nyina ya adwen se edan mu nkwa na ntonton won ne ehyan mu nyina entontom ho empo asodan na ya gina mu se ye bompaye no entontom ho entina ya Give Us Herbal Mixture no ya na eta de ye efutuo de ma adofo ene obi bia se ye nya ne se anono de no onum na nopa onum na awia na onum na nwumre ebi wo ofie ebi si adwuma mu empo bag ene wo hyen ya de kɔ adwuma no ya na waje bi wo mu na so what's a shengad because na se ne wasiesi wasie tresem no kra se yensiesi ehusie ne enim da ogefo no baba enti enim da ntonton ene biaya ntonton be betumi akwa akaye ma malaria de ne ho abaji mu enti unya Give Us Herbal Mixture Ghana fo na ngasa na ma na hotedin Give Us antonton da ho na eno na betumi abo ama na etumi asan wo yare na etridi ene malaria ni nyina no ase etumi etu fever anso na ede ne ho agimu so a unya eye Give Us Herbal Mixture na eye ade betumi abo na ni nyina mu no obebisa sa ade nti na ese mekoto Give Us Herbal Mixture ofa ye nro na eye ahama ye fa ni nimtree ye nyina nim se tete no se oho dodo kakra pa a na ye nanam so kona kwotete sa nimtree no fegu eye da asan mu fa enubina hodo bi ka ho hwenso gu so uwi a nom ebi won so obetumi aka se punu enti upunu na se eye ade a wohuru eye moja na ewo eye ntine no mu no na mu etumi ada ho
na obi nso wo hono ma obo nso wo hono ma ote ho kesese ya obo nso na fede ne nanse nyina ataatai na ne nan agene na ne nsa oye bibia enyeye o mo so mi nsa na ewu me pacho nsa na ewu ye o ho se mi nan na etiti nti wo yese ya wo tehwe e de na esi moja no na enko ho na moja no so ntumi mba han ma na ese otu se intini no na mu esi na ese moja ne bi agbo apapo enti moja no entumi ndi efusa ne se na ese etwa se etumi eko na eno na onya eye give us herbal mixture na betumi abo give us herbal mixture no ye woni ye fe no eye lemon eye ekutukankan se na akan ye kana se mo apapo no ebiomu enhwehwemu ne abafu nhwehwemu so abadezi se eye ade enane moja enti ne sa moja na agbo apapo wontini no mu entumi nkonkan no lemon na ewo eye give us herbal mixture mu ntino ebe nane moja ni nyina ede ama ma me no we ka se no moja ne se na ese die fusane no ewo widie no mu no ebetumi aka na se ne ye sa asasa bro na ye kan na ananse acheme na police acheme ni me pacho eye moja na ndie fusane ewo ntini no mu ye no eno na ye kofa sa hawo ne nyina no etumi edeba na give us herbal mixture no so no se ne eye yankofa ba ye na no fo eye Dr. Solomon Kwabi enam na abafu nimde kwan so eye aduro no esen boost to immune system obi wo ho ene niti wochina ne mfe de bia o complain eno sa na adwuma mu awo no ani bia ya wote no ye bo odi e sister ye ade bia o se o yare sister ye ade bia o yare why moton de bia eno chiro se enkwamwa na wo nipadua no immune system no aye weak enti yare bia ma ne homre so pe ebe ka wo ye den e de ahwe ho no unya give us herbal mixture no no ma e ade be boost to immune system no ebe ma enkwamwa no agina brane se na betumi aboa ma ebre ne edo nyina no yarewa hoduro bi ebeyi ni ti no wo betumi eden edi so enkunim enti unya eduro yi enum a eyade ebeboa abusua no eye ankrankran adofo ene obi bia na won se ahotedin no mode ma ne se eye give us antontum da ho yade ba se yade bakun atia eye etridi emoa no ankasa enti unya no a eyade ebetumi aboa na ni nyina nso esan hohuru nipadua no mu na huhuru ntini no mu ne ya kan eye detoxification no na se nuane ahodo bi no etedi ebre edon ene aduane ko ya etedi no wo se na abo apeso ewo nipadua no mu unya give us eba mixture na eyade betumi aboa ma me no we ka se no ahoden ene apomoden pa no etumi awo ho obi pedodo atu obi pedodo atu na wo pe nchiremu bi aka ne ametumi akire mu ha no ana wakoto aduro no bi ene ebi ope kwan a obetumi afa so anom na on Fred give us Herbal Center wa homa true so 0543 22 24 70 0543 22 24 70 and afi 0501 55 68 28 na wetumi ne yen edi enkomo ho na mede me kasa de be wie no na je se edu ba ko na so yetumi di aba no yatena se hu se ennem yarewa adoso infections nso no eden adoso na mpempi na ye mpese ye beka se infections no ye bebobo bidin esan se doso no ntino sanso na ennem yarewa no nso no eno nso edoso enti ye bese bebo bidin eje bidin na mo no wo ho na nso wo ni pedua akwa no wuntine ne wapomudi enwie peye na eye ennem yarewa na afi infections bi na agini pedua na aboso a edura ohia ye give us GC mixture na afi give us GC capsules okay about edura no be fa ni mienu abomu unu mixture na afi de one capsules nsuo de ka ho nsuo de ka ho na topaye de nso ka ho okay enti no una give us GC mixture no the capsules na unu no ma eno na betu infections na afi ennem yarewa bia me no we ka say how na yetetel bema me so sebi bia na ensoanso bi egugugu bia obema ho obo se bema bi na made bia na nsa hye ne kotokuo mu ase wo be yi achede bia achew enya achede na ode chew scratch and win promotion wo ye na promotion no kra na enya achede papa na obenya afiso ebu wan se be kokko wi eche na sebi ni bema no ho aye prekesene na yesu tun na akwakwa bibia ho unya edupa give us GC mixture the capsules no eka ho a yade betumi etu sa yare ni nyina so o se obo ade no odi nefu anson ewo busume bia mu se oba ubekon fichire moje fin bia wo widie no mu no ese ebesenko obi die wo ho enso eba donhwe aduonu nan ebi die donhwe aduanan wotwe na donhwe aduason amienu eba ne sa na enye ne papa mu se eba ba ko mienu miensa na etwa mesro yare ese otu ho anamo obi nso die wo ho a ne die ne ye eyawo eni ese oba kwamwani de bia no nyanchi na ye ne ya obi kura ho ase okobu ni nsa
so oji off wo adwuma mu enya ade obeba adwuma sa na otwe ne nyina unya givers GC mixture ene ne capsules a ade betumi aboa masa ho ne nyina no etotumi atwa entimi de meka se be wie no na mes no ba ko ni na ese ne kura mu na wetumi afreye 0543 22 24 70 and after 0501 556828. There are pass on here Edin Kobabusia with D4 Charles Edodo free givers akache na ensem day wode amaye nenne omanfo binum edi wonom awoda nti ye beye ma ye fe na yakono Yodi nkan no eye Ohema Esther ene na wodanti